Unua ujama na udi emia ikuro no. Se oba ikuro wa woyam a utimi nua ujama yeden ennom. Eno bi wo onom a wanya gono. Utimi yam na odi nkete ne pepre wa yeden atum na obo ne kurukuru wa no de ahye wo se sa na be yeden. Obe ya no. Nti no obi bia na wo cancer no mesrew wadroni oyam wo yefun yare a wadroni wo ye friend say gono syphilis a mesrew wadro yeden eni nti we ne friend all manti ojama no so ho ba bi ebu a yetimi si ojama na ye de akere ayeden ama ono ye ntin adwuma ono no ekuro die o tedete sana ojama yeden yete ye no anom ye de bisa ene udi bi atua timpacho mo betimi agibi na mo amope bi no matwa bia